masako owu enyenya kura ebutu achapra ni kwachira uraka esube na misia asembe na menka Asante lebeso eba nana no mi amoribia akwaba edepa osi adai na Kofi Sarpong eye ase enedei eso no kwasemni na kokoko prachum eye ne papa yi ase no mo ala ncheme obia ni ho a ompedi yesi de wodi na yebo eti enso anu so ha ai yeye ne kakra yeye ne kakra sisi bebi a edu no atuni sikasa eti ye bibia enye no wano se me pese yedi beko ye fa bibia kas bredi branche hene medase bebe nana no madaroma ye besre se ye pese di pada bedoso afi na wona wo jiji sika no ewo ho no na mokwa akobunka mo mo so enti wo de wo de ba ye no empeni sekitu abi enshenti na be fogu so wi nkwada yi enti kakra bi a wo de ba ye no fabra na efra beboa tumedi cherry de na gaile no protocol no essentially now sisi everyone say every day ayo nana otejomo nana nyami ishao nyina mpon ekomu ehene yo yeguso Church of Pentecost se adwoja kuma ye maame ne osombo ema Pentecost so pa enne minim se anka no maba ewo eye kumase omode do ose no ye ne no ense nana ebre edri ye nnuaba dibora wo charge eti sabe asafuma wadofo bi jamwa owura ahokra owura ebe chiche jubedi ayedi ye fan cars 106.3 ti ye bibia ye kompoto ye ho obaso a pebebi echira ena mo a dwumedie no so ehye mo nsa no no kwadom edoso a maso sanjene na mchemo no enye Pentecost for Asante for eka eho enti eye Asante omo eka sanjene so eho ebi yema obibia apama ye kai mo se ene eye sikasa a ye no ede echa osiadai Kofi Sarpong na ye na mpenise di ade ato ne nyu no ana ye na se pompon so ne se preche na nanom echetra ye kosan e o trefa enoti ye be koso ama abefo nom akwaba eye Yera Steven Adomche na safo ena edru hai a wo mo e ba beche na asafo pani ewom mia me bibia cha Oma yewie dwumadie kra elosikasa enumim radi bedi enim yesa wada roma so wiemu maye shewdenu nyam abusiafo eba empania eba eno obi biara oba na modum sofa obiara na wankasa di dwuma shewdenu nyam Radi area Edward Nyamama. Edawasi Yesu demo. Amen. Papa Owusu afa apiedu afi Dr. Anoche Enkansa Yera Yauma Fototona and boxer Victor Owusu and Yera Komina Ensiamwa when we are discipline dance so nananum and yesi womo and iso Santa actually Nana afe diodikai no enso nana kwamepra Yera Jones and Sisi Mercy nana Puma and Obapa Ajua Mansa omo edidi santre no edu ko
Vice President, His Excellency, Dr. Alhaji Mahmood Bawumia, and Obeba Eti, yes, we have people there, no more sorry.
Abusia. Yera, almost on mobile, I'm going to calculate this kind of 100 million. Yamfa Emao. As for Programmeta, Honorable Kofi Sarpong. Sabre, you are the Trade Minister. Honorable Kofi Sarpong. Today, you are the Honorable Kofi Sarpong. Yera, and Honorable Kofi Sarpong. Asante Mampong, MP. Omo Edruha, as I say, Omo Echia. You can't show me such a media from the live. Our Class FM. Asante Mampong. Your transaction. Yanko. And Honorable Samuel Okujeto Abrafa, a present Asale Abusia, said Honorable Samuel Okujeto Abrafa, and then Honorable Asante no a mato a mbechia na oya Asante na eye na chimfaso yire na ekodia edimo afi eye honorable MC Yera Apiakubi odi Asante no emu municipal assembly benefo ahodono egina edim head directorate omo edim miami krom assembly mai honorable Atabra ono so di minia bra musi Omugina edi Asante num amachese Asante num emu ofe edi help directorate igina ewu achese eye municipal assembly no womo egina Kofi driver omugina ewo Asante num omugina womo echia yemamu akwaba agency tema beyi akwai beye mai oseya ne yire advance afwa in Cancer, a Rabia, a Vegetarian Church, a few more what you have, or more support, enough of flour, or more Abuchi, Amonone, and a Ghana, or Munia, and you have, or more about Abuchi.
Constituency chairman or Sandrinum as a chairman or Mexiano chairman also Ewo here are Sampan Eddie Sandrino Ewo Sandrino Nana Yanko Honorable College 18 and MD Professor North also Sandrino Ewo here are getting Adanse asupa anapagina yameno anewa ensuta kwa my people so honorable update basayo hema obaba ne wucha sakwa bemenkani ne ho afedodo onoso so awa santreno emo yera anodompre onoso awa santreno emo and sawam aduaje constituency onoso awa santreno emo you are suffering many for. How would the vice president exit a yadia, a summa would run regional women's organizer, Emra Oba, or Nemanyana, and a constituency women organizer. Asante regional chairman want to me. Chairman Bernard and Tibuesiakon. Chairman want to me. Asante regional minister. Here are Simon Asante. The whole world economists, the future of Baubia and Mano, what is about to be the Ghana commercial assassin? So, economics, Sikasapia, and for funding feature, Papa.
The man who can lead Ghana to the promised land. The man who can lead Ghana to the promised land is His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Achiman. Honorable Asante Boache, the
or in about Memo Paba. Kofi as a constituency. Asante, Mampong, so Energy Commission. Asante bi ato ayaksia honorable Kofi Apeti Libya
for our Busaria, almost so take us from Monso, the Tijuana for Baya, Omo Cromosem, a year 200 Ghana City, Titiscano, 2 million, Oye, Namofa, and Tim Mokasuri. Opanin Kofi, on Swedwa, Emil, yo, Mami Bikai, I want to baby crow. Coffee young Pada. So, yes, honorable. Honorable Champagne. Boss. Mayor, papa maintaining calm with TV so and I from Solomon Yadipa. Now, only baby. Mamma lawyer, Aquapa. Lawyer. Excellency Dr. Mahmoud Baumia. Papa, now, Alhaji Mahmoud Baumia. Mira and Punumia Abbotway Ebrow. And I'm secretary of Bonyapo Ayu. Sabu Betimi, Eti, Omai, Enim, Eddie Yesha, Asia for Pies. Yellow Mahmoud Baumia, Terry Bonyapo Oislau. Alhaji, Yapo and Tom Panem. Yenim Kran, Yenim Ayatigitano. And now what you see out to be Yisika, every Ayawakasa, or from and so address. Alhaji Mahmoud Baumia Panta. Vice Chancellor, and somebody Honorable Opanin Sarpong. Ministry of Foreign Affairs. Now, I'm going to say, you see, when you want to say, driver for any car, any approach for any caressa. Yes, I'm going to buy young farmer when you want to see. A grass doctor when you have so every Ministry of Foreign Affairs. Yo, I would say, where do you say, also, 300 Ghana cedis. Then you get 1,500 Ghana cedis. 1,200 number of one was your so, regional commander on the Duma for my idea and opening now one more era for completum the Chichidom or Master. Reverend, whatever my 1, 2, for number command and in Nana and Joshima and in Nana Payamano Aquaba, said the Asante Mamma and Siano, Emma and Yabusia, Mompajamu. Yes, a regional commander and a district commander. Yes. And planting for good jobs now. District commander. Senior high school. Was your set and then a proper wamba. Was it to me? My dear, so my dear is so. And now, and Nana people are Nana Echo. You are Nana on the old and honorable. Nana, come and when you're the baby crow. Nitikafu. Nedlahine. Na Emrana Ejura. Nana come here, pra eti hineno. And an ebana officer was a message papa anyone yam. And on Kukra Brosai, fe. And it said, Nana Belia Ubia, the Republic of Kra is Yamamia, and yes, I be very poor, and the Sakapa, and to the rap, who will be out of pay or to be out of the member saying, if you are about to also. Yo,
deɛ wo ne wo nuanom asiesie mo papa no deɛ aka yɛ Nyankopɔn nhyira na yɛsie de ma mo na deɛ wɔ hɔ deɛ ɛyɛ saa ɛka ne tete no 50 million afei Sabi chama mama me pai yo sabi santi bi ato ebechia sabi ona raporo a wana wɔhwɛ ɛyɛ fair wages and salary commission na ɔyɛ Asante Mampong ɔmo nyinaa ato santi ɛne mapa kama ɔmo awɛ kama sɛnsa wɔn bolo ɔmo nyinaa di santi no a wɔn ɛde mafa wi ɛtudu Asante bi ɛba ɛyɛ nsifo no bi timu a ɛyɛ ɔna bokoku ampetu ɔdidi bia ɔmo yere no ma ɛna sabi ato fɛfɛɛfɛ anofa no nim sɛ deɛ yɛ maami ɛkyerɛ ɛwɔ bibiri sabi ampetu ɛba ɛne no yɛde no to na dwa ne na akɔbrɛ pra ɔdidi ni aba ɛyɛ ɔhene yere Mercy Kusi ɛna afei ɛyɛ ɔbaa pa ɛna kɔma ɛna atwoma mansa ampetu some honorable papa petu any in Yanudia on Samus Ambre ɛyɛ saa bere ɛyɛ ɛkɔda busia no ɔmo saa bɛka yɛ hɔ ɛne ne dɔm a ɛho de ɛkyerɛ sɛ yɛ papa no ɔyɛ adwuma wura pa Pribiba ɛna yɛde ɛbɛ na wohwɛ maa yɛ ɔmo to yɛne mu na ɔmo ho fɛ yie ɔmo ho kyerɛ sɛ paa bere mɛnkani Asante Mampong pɛntɛ yɛne mu sika Bani Abiyakobi Chama Wontumi Special Assistant Nyankopɔn Nhyira ɔna wɔfɔ yɛ yɛ afɛm Sabi Santi bi ato Hey! Ah! ɛyɛ Papa Yasi. And some Ekasa. MPP for it's not a slow Okrokoni Dimu. Ayemra, and in Nana Abudampa and Kufuado. Odaruma Moto Abamano. Only the vice presidents. Yemra, Dr. Alhaji Mahmoud.
Bema, if I told no manufma, Namodi, and chair. Madaruma, Vice President, Yera Dr. Alhaji Mahmoud Baumia. Any Yera Asante Regional Minister, Yera Simon Osei Mensa. Ministers, Mpanyufo a Yera Alhaji Baumiachi, Yera Chairman Bernard and Chibos Yako, Oslo, Amanyukono, Ashanti region, Ona, Oye, Ututseni. Nana Madaroma, Selim Kakaino, Anedra Mine and Drahine, Oye, Drahine, Oye Mine, it's in our boy Madaroma. Oye Miniano, and see Asamba, Manufua, one Medica, Travis Wenny. Nana. Kasale anufuma yeni pege na mode ache. Sir. Yera amprechu oma presidency your friend Jubilee House. Emma oma mpenyi ene Yera vice president. Yera oba akushia Frima Osei Opare chief of staff. Oma presidency ni nati. Any MPP amanyoko niti se ni papa Adani nechi ahredan na nam say adwumani no so bebre ntino o mampanyi ene ne rural chief of staff otu nyonyamfo Dr. Alhaji Mahmoud Baumia say oni panyimfo regional minister Asante regional chairman honorable Ayu Efidiasi MP ene MP si akeka mu nyina mekasa mibodi a emre ebe fire say umfa omani munyam emeta Yenya amprechu echi na ni papa yi enye fefefe banyifo yi ba ya presidency no ufri na adodankwa ekufado Yera Alhaji Mahmoud Baumia eraba honorable Akosua Frima Osei Opare omwa amanyokese animu holo anasa presidency hono mu pramu 40,000 can it to 400 million say Yera and preach emphasis Yera honorable Adelaide and team also in Suta Pama be possible MP also so 2,000 Ghana cedis Asante focus MP sawa Asante region I mean say your da one ojichi omusika ya Dr. Mafu Oforikom MP omunya ko mutiabum omugwa 10,000 Ghana cedis e dey aboa omunya Asante regional chairman Yera Bernard and Chibosia to only executives chairman say only executive by honorable 2,000 Ghana cedis afa Kumasi mayor honorable Samuel Opanin on 2,000 Ghana cedis Bansema MP MP Asante honorable Subaya 2,000 Ghana cedis MPP lawyer Kuniba pa friend lawyer Gary Nimakon also 1,000 Ghana cedis also honorable J Nefabwa Dr. Kweku Ajimai Butu only lawyer ne buy also kind of 1,000 Ghana cedis also lawyer J afa anti-fuel when swing get mama for ne ba ko ngwaye Mami buy out 1,000 Ghana cedis or say on the bois in Abema honorable operation. Yamami, I tried to pour and I tried to pour beauty queen on also buy 1,000 Ghana cedis. Nana and cancer boy do I a buff. Dr. Muhammad Baumia, ne Papa Fua, one time they were Franca, Professor Madaruma, only by what time a chair, Utuma MPP, among you. I got someone to buy 5,000 Ghana cedis. Brian and Bridge, Jennifer Sampona. Then it's Papa, our regional communications director, Mampong. Then this is lawyer, 1,000 cedis, also the chairman or the no Papa Pia,
we are former chairman if Japan South 2,000 Ghana cedis. Majority caucus MPP MPC Ghana Henya no parliament majority no do na parliament so nyina so 55,000 lawyer nyina say na efa boa papa enti uwe MPP amanyoko na bacho umai handkerchief ni we senso de ene osono ye ni wa eso acha osono ya si osono achi no awobia eni hobi enti wadaroma ye won say ye be enua papa ye papa da mo ne sai politics kakaka ho Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia oye kremoni na so woni eni tema nyamesumpa osawo woni eni de wo atete amamra bibia ho mara manana no amu ewo eyirase wo se franka tuona abeto ho na MPP etu no wadaro mamu fa mo pai bonta na chi we electoral area coordinator wa we polling station executive we constituency executive and now we regional executive council of elder to abani bi Dr. Sumadaro ma mo ni mi dada ahura semu emre ni do a 4th November no mo ko ballot paper ni so a oye number 2 Nana Adodamba Ekufuado Abeye no ama omemu ewiase baby e de neso omemu adwo baby no ese fuwe odiki usunu makoto baby anwo kra no munye baby omunye bi e no munye ye ga na so ga na o mama mu penti no bibi ayi ka mama ose wonwa na mo mani tu franka no na ye mapana Niura nanado asise no oma emeto aso enti eni anu bewe ye no Yera Evans Mako director of elections also need their basis 1,000 Ghana cedis eto kika MPP amanyoko no ye emu a ye be bua ye na lawyer approaching ni papa eye asia ekuta nsem 130,000 31 1,350,000 and then in your comparative 1.3 billion 1.3 billion yeah papa tanasi yo Numano endorse na asirapon mu ana yede wo yeda masinjo yeda alaji ni telephone PP4 ase na me fa wintwem sabe ona boko kwa patu support drama aye me fo ne ba ko omo boa ye e ma me ba ya ono so 1,000 Ghana cedis o se o de boa ni nua be ma o so ba ya 1,000 Ghana cedis nana enkansa boadu aye boafo Dr. Mahmoud Bawumia ne papa ya also 5,000 Ghana cedis lawyer approach general 1,000 cedis also the boy chairman 2,000 Ghana cedis majority caucus MPP ya unia no se je na efa boa papa yo mame Ghana City. So na Mr. Gabriel Entry na maybe atwam na oye director wa ha sabe na dwuma penti akwa ye eye formula AC honorable Kwaku ampetum na nkabusia ni nyina da mase na na sa bofoje ye mo akwa aba na antanwa ene nananum achiame no ewa ha ohima yo totie me kakra odi nkwama 2,000 nana say wono papa nana jewa benu ipacho tapa bania ahwanya wo na sa wa ma ba agba no sanso awa eti nana omo bi enwa ye ba ye
ni ọmọ ẹ̀kọ́ ayi ẹ̀kyerẹ́ yìí diẹ di fi ẹ̀sìẹ̀ n'adi ẹ̀gyina ni bẹ́ẹ̀ ni mpọ̀n ẹ̀dá fọ́ọ̀mù yìí sábẹ́ aha wọ́ọ̀yà so aboka esira mo judge etim ose obama na da bia wo nua no nyina na papa bu shi moya mame let's go one director Nadufie, Wadudu Obribi was in Prim one in Nufu at Raswama Sasso. Naya Santua, Asunaba, Ufona Nawadi Adulate Asuna, one prepa, Wabuko, ye body a two brim. Nayanko in another Pahema, Diodi Yantua Santemra, Sede Ampa, Wakota Sababaka, was one Nuako, Yan Sabia Quape, Kobaya Manabroso. It is a woodrow santimemo and it dear Sebiano. Yet the ma was the animal eprecope eka home. If it's a Santica baby, was the no man can do this sumna so the ever fear no the fear the ever sumna so. And I can say yet three mojadia. Yam fadu for no and chananamo, yet snitch fufu, and yet the woman as in the bonquadum, a guamo so dear, yes, sin an animal, and you want penny. I bet the train, I was the ampa. Next president, what he had here, yes, Salutumu, a precope ekaho. Yajama, Wayanaba, Yadi Engina, Wayani PSC, was sent from the Ombrasno. Now, Jenny say it from Wabusiaso. A Chan Kwa was a mimic Trebi Pinamekosa, your Flemi the here dumb precope ekaho. One walk over. Wakwa simpia sanana no become one. At the said Mampong
chi was yet to some of Brodoncha. Ye bomwa, ye momani tobacco, ye peta woman yet woman Franca Swama Masa in Katia, and so say, ye be ye a precope echo. Once yampa, and so much yes ye. Say auntie woman here to say the Asaka Puma Yam. Asante say, Sasan Safa the end what it's ready and so more epiacy. Yadiana, Najay, Ampadu, Bearman now a body she no was sunny before Coco, was Procasia Eddie Aguso, why Sunaba was made in that was so whatever that the Madi and Akasiano, it's Miss Samo, but I was so crowded. Said the Bearman went out for your quality was now preaching something and China any missing war, but also the unit of war. Sadia Cosibonica was every successful man. There is a woman. When you were not forever, or Polycum Echidom, a man you went in a money of a door. One also so, or anyone of way. Naya, our Tomahin here, I mean, I didn't idea or Potan Cassia, one so small was the meme church of Toma, no idea. And the business watching since also there. The shutdown and then I am my mamma handful. Tijomia, ya the country, ya the Sumoma Hova, Womutrinsa, ya the Sapana, the Amfako, Nasana Sapon, Wahinaba, Waboniti, you the fita, what the Jenny Cinemuna, and you want which idea, or what ye, Nana Madame, my young Fansuma Hova, and Kaho, Sadio Muprota. Edidiache, Yanim and Nasapon, Yadinakoto, Nancy yesterday, a dream Busiaba, the Clora Mani, what yet and Pop Walkers, yes, or Belgum Quantana, so I need your console, a piano was supposed to be a good night capital, no dignity, a barbecano, I was a penny Benjamin in Pleno, and Susie and Petty, and me, I will be more this year summer. Why, Nasapo, best have a show me a formal, honorable Benjabi, or by Yvonne Benjabi, or Nian Munina Benjabi, Naso Beshomo, no more warm catch. Na be men na and then appretum we dey dim kunimdie we no animal e dey aka ho we na set confusion yes ya bisi abesu no osu akire ayreho baba na obepepa ne na so me ye twa yes efa mu wasi ni poso ye be twa samanso owu so dia ye him na fufuo eni akire ebra kope enka ho enchire de akire emma ne be mai enso mo se ye tu ya wade ye mu kire owu achi no eno me nka wo bi obetiti wo mu no mu kununtam si afi a wade mu kire ya akire ya ne dia edi de be sa na mu na asabon wo hene bako na asuni okoma mo komo katakasi aso na mo komo mu kasi amotuma yiwo mu kira mo nkan se ho ebra kope nka ho na de o maye hotel provisions abrochire provisions to papa brown sugar essence white sugar yet was yampa yade and from my ensinmo eti yade brown sugar yade lipton yade milo yade papa ka ho Ghana mo eso so eka ho wo say ya ka ye kromo nyina ben ye nyina wo bedo asedia yade Ghana de ate mahima onye yade kosiando kwa koguni ho omo wade edru juada nas emma baseda na afra kuma adu fie wada uruma fabika mani nyina akatre maso ma omo mene na omo so omo papa mu omo yam omo titim na omo de omo sia bomo preko dia ena wi sia besu ne so akide no ekunimdie ene wose eyekosua fita ya de beka na no edi akide asoba yire ye befufu adweneto ede ekọ adwura fie efisa adwura yene eba na da hoyi etu omo de asoba yire ba yifita ede aka ho kosia de aka ho dia ye de beko na adwura yene ho ese atonka se body antumai ye chade ama Mampong nyina na enso mu se ni adanse enka ho omo de afrema afọ back edi di akire ye friend Ghana must go ebi wo the vice president ni dem essence we Ghana ni ebaba ebi wo MP dem ebi wo Samahima dem ebi susu obi adam dia ye the Ghana must go ye wi a wo msai wo mchanse ye hye ne yema yimu wo mutwan bukali ye sra ne se nana no mamre ni amane ye ntonkyere wo mutwan a wo ti se na nchie na wo mde wo twan ahobrase ekwa aten ade aba de na beben odina so fita de na nanom de so eye juada ebeye yie omo srase moja no enda ne Yesu moja enhie mu Mampong kuro imu na nkata muso epreko ka ho na ne egu Mampong ekuro no mu nyina ka ho afa na omo sika aso adi akire opi baako mienu
miɛnsa ɛwɔ Mampong kurom ɛnɛ deɛ sika aba so wodi ɛnkyɛ nasa na nso so no mdadane a no wada no ho bibi atetedeɛ no ɛyɛ 200 million and so mo at the time akyire ka ho na kyɛ sɛ 20,000 Ghana cedis ɔmo de ɔmo adɔsoa ɛso de ka ho who say adɔsoa no good na nanom te ha yɛbɛdan yɛ ho yɛkae yɛ amammerɛ ɛde aka ho monkɔ ɔma ahema hɔ na ɔwo sɛ mode hyeɛ na ase ɛbrɛko pɛ ɛnka ho nti ɔmo atɛntɛbɛn ɛnka ho na nanom wadaworo ma abusua ɛdi akyire ɛdi asoso ɛka ho nti yɛsrɛ mo sɛdeɛ ɛnson no wɔn kɔnie wɔn kɔkɔkyɛ mo ɛnson wɔya yɛni buku You're coming in Aboma, 60 million. Yes, Yamfa Emamo. Honorable Brachum, Ayawakwada, Akwasi, Australia. And then any Aquasia on the tip, I won't cry. Honestly, 2,000 Ghana civics, Yamfa Emamo. Yo, Ayana Asia Sipra, Ayana Panta, Ayatom, the youth fish are all London, the Bushia for. I was a summer buyer. 20 million. Honorable Ambrachum, Yemfa Emamo. God. It is a say, Yama Yanamo, a prison for us to a movie.
Ghana. As a very also Cassia, a Kofi Sarpong. When you are in the woman, they that's a song and a year. The Saturday and obey a cast FM. Cast FM. A year or a video as a live. Maybe I didn't know that I said the material and so the movie I say Opanin Jesus said, Amen. And I think someone, the big guy also, you know, if it were me, Israel, yeah, it also for if you are home, and you can see a some 100. Verse 1 to 5. Another thing that I can't say. Elder Simon Opanin the Bible of the campus. Oh, hallelujah. I can cancel such a answer. A power of free, don't want to be a torso or if you need to move up, this is your torso, so. I think I say, almost say, a man every day, a cigar every day, with yes. As I sit here, almost every day, more fun and never strong day, I'm on fire, but still, I'm ready. Who say, I will give you a couple? Or no, yeah, now I'm not, and I won't. Now, you're video. Now, you're my enemy. Monfa asida enche apopese na monfa ayeye na bra na da waso moda na se monhira de die edom se na awade ye doye oda na dubredi e kodu awon totoso ina so edom aye ye fio se na awade ye doye oda na lokari ye e kodu awon totoso ina so ye ina so amen.
umiampa ni umewura amen na me akoyie na be bia so de fato direct everything to me and they are perfect. Hallelujah. Amen. Bako bese mu so wo ti bo so umewura after my son said yewie na sesumya bese mekuntam ye be ye abedintuo isa sa abedintuo ko so ye buhia ko no wa ti moma ye hye e wo Yesu bi amen Amen. Sutras Abraham Bofai ikusa mama obintuo emiri na baba pai Onyame ana mankani ya dawo dia sia pai asam tia na pese ko na me de tuwa pe na me de tuwa na uhasu we ye papa Kofi Sarpong ne mu eye mimi ne umi eno aye ya kwenya aka onyame asem se ne ne sika no na se ne se tirimu no se ne aka ye nyama wo yi ase ebeluti na so we so me ne tia ene se wo hwe kwan se ya oso ko asem no be ye tete nyamba to sa ina se ya na ye hono ni ye nyama so sa na ya na ko bosu ya ye ya de to so mi na ye seke medical fraternity to free US ye friend of doctor ba to mo ohine ba obedan book ahoro mu sa ho won nai adi wo mai ba ko enipa na twisia ho ni papo o ye statement o si di pa ko mo ha na o da na na se o da na papa se o da di pa ko na se wi ye asimo kan ye se enipa e wo da mo ha e mo di o kono 90% e ye papa ntia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. That was the statement that Dr. Ohineba made during the night of 4 different books on the 2nd September 2020. And okay, as someone made a word, my power, the big academy every. I am for Grata, the Edikan, it is you. Since I am First Kings chapter number 22, the verse 7. And Jehoshaphat said, is there not here a prophet of the Lord beside that we might inquire of him? And ye need or biara eka ye yati ho a ono so ye betumi ebisa mo nyame atwe anope etinya semana the topic ambesa me ma say are you sure on the other side on the left side ujichu anasa me na ngwe mu a oh yes, sure. Praise the Lord. Hallelujah. Many na what na kakra ni what na kakra ti ya na ba asabi ya na me kakra. Papa bi na oye okuyemi mani mu a ba school da. Nanso enam no mu a ho enti no nya kata bebre se ta me na be ko ma so. Yɛne na tifie wɔ betwom phobia onya krata no deɛ wɔyɛ ne sɛ ɔde ma ne mma a wɔakɔ sukuu kakra na ɔmakan akyerɛ no ɔsi wie ɔmate na ɔde krata no de abɔnten na wasan de akɔkɔ obi foforɔ na wakan na wahwɛ
hwɛ ne mana kan wa hwɛ ne abɔnten ne nsu aka na wasene de akɔkɔ obi foforɔ bi no akɔkɔ mmiɛnsa da bi asa na ɔyɛ no eti ɛtɔn bi na ɔba na ɔbɛka sɛ ne man sɛ mo yɛ akɔkɔ akɔka bato wɔ ade tia nsɛm no a sɛdeɛ nkwadaa no kyerɛ wɔ kyerɛ ɔnuman no akɔ yie te sɛ neɛ abɔntensofoɔ mmienu no de maa no ɔsɛ mo hyia deɛ praise the Lord hallelujah abiaba Yesu Kristo abiaba abibi papa abiaba Yesu Kristo abiaba afaba papa mo ma yɛ no nyame ase hallelujah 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 na ebi mo nti ase when about bi da abatia baako ɔman sky ebi a ɔtena de okofo baako ɔde ma okɔ asabayɛ no ɔde akɔma no ne kata ɔde kan no ti ɛna sɛ no wagyina to no wɔ resi yɛn na kuta atare ne ba yɛ ne ma na kan ɔde akɔ abɔnten ama ɔma kan ɔde kɔ aberante no aberante no atumi ahu kuta atare ne eti ɔkan no sononko ɛnyɛ asɛm a ne mu no ka bato abakɔ asɛm a mɛkenkan yɛ ɛwɔ ahemfo nkrataa no ɛti aduonu mmienu ne nsensan yi a ɛyɛ nso no ɔhene Yehosafa ho yɛ Yuda hene sɛ tam Israel no yɛakyɛ kwan no mmienu Yuda komaa na nifa ɛna abusua no aka no nyinaa ɛwɔ nti wɔn yɛ Samariafoɔ onyame asɛm akyerɛ mu tia sɛ ekodu baabi a asase bi wɔ hɔ a ɛnyɛ ma papa wɔ so yɛfrɛ no Ramagele saa asase no na Syriafoɔ ɛba abɛfa nti deɛ kɔba yɛ ne sɛ ɛsɛ sɛ ɔhene Ahab ɛsɔre ɛna ɔsoma yɛ kɔ ɔhene Yehosapat nkyɛn sɛ bɛkoa bɛkɔ so saa asase deɛ ɛyɛ yɛdwa adeɛ ɛni sɛ bi bɛkɔ hɔ a bɛba na ma ba bɛkoa hallelujah amen ɛti ɔba yɛ ne sɛ bɛbi asɛm yɛ bi yɛ biribiara no yɛtete onyame atwe yɛnyɛ onyame akwankyerɛ yɛbisa Awurade ɛwɔ pɛ na ɔyɛ ha ɛfrɛfrɛ ne adiifoɔ nyinaa Bible sɛ ahɛnan ɔmo nyinaa ahyehyɛ nkɔ so wokɔ kono a ɛbɛyɛ yie afei papa yi atwene ɔhene Yehosapat ɔde ɔsɛnɛ ɔyɛ ne kɛsene obisabisa no obisa ɔhene ha sɛ ayɛbia o enti ɔhene odifoɔ foforɔ bi nni hɔ a yɛbɛtumi yɛnya no ɔsɛ baako bi ɔno koraa deɛ oh praise the Lord na ɔka odifoɔ mmeka ɛho asɛm abusua yɛkɔfrɛ ne baayɛ ɔsɛ onyame sɛ menka nkyerɛ mo sɛ ɛkɔ no ba mbɛne mu ɛyɛ yie ɛmfa ɛnkwa ne mu batie ɛntɛntɛm a yɛka fa odifoɔ ka fa ɔhene ɛne ɔman ɛkɔ no ho nyinaa ɛntɛntɛm a ne yɛakye no abɔto woyɛ sure ɛyɛ na wode wakwankyerɛ ɛfi abrabɔ a yɛnkɔ yi no batɔ sɛ woanyɛ yɔnko papa woanyɛ obi ɔbɛboa woanyɛ papa papa woanyɛ maame papa woanyɛ damfo papa bi a ɛbɛyɛ dɛ na sɛ neɛ wakɔkɔ waba ɛwɔ ne mu wasɛ ɛno nti Awurade a yɛsom no no yɛ Awurade a ɔnni mu awieyɛ ɛfiri mfitiase amen ɛti ne nkyɛn pɛ ɛna ade sɛ yɛkɔ na yɛkɔyɛ afankyerɛ amen hallelujah amen when you read Proverbs chapter number 20
the verse 18, the Bible says that plans are established by counsel, by wise guidance, wage war. Hallelujah. And the 24:6 will tell you, say, for by wise guidance you can wage war, and in abundance of counsels there is a victory. And every in one at this set, you call your one anymore. Amen. You call to me right. Amen. You call your papa chain. But all because not for my routine, you know what kind of thing say. A so hot, and I use it by. Amen. No, but I'm to be a man some point. Amen. But side me, yes, you be today. But what the class are so yet to my the others, they are just fun. And we may be a title to me. Amen. Amen. Hallelujah. You also begin to be in a morning, and that's surely yet to man. Oh, I am so one transaction or same pass, yes, echo bed. It's a near mommy and some pair, and the word we are seeing in our you also, the Oha, and the was and he Ufri, a higher, but what's yes, a would when you say, Kim, your question. Amen. And the idea yes, sure, not this summer, no good say, when you delight and then I'm about what happened. And I didn't say, and I just hope. Amen. Make me yes, may you have any kind of oh, Israel. I was here. I'm afraid. That's how we are sure. Maybe I won't do my point. Maybe I won't do every. What time? Empty. Whoa. What went every baby. Yes, you are. We will not. I'm a very so. Make you know, make out. Me too. Macatron said, Yapan Treble, if they were rich. Amen. But I had shown me. I am told me, Edino. Amen. Edino. Amen. Edino. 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 Yes, you speak to me. Amen. Many months of the baby, you want to say, Papa. It's here, I let it do them. There's a year, a year, no. Many more money, the autonomy, now there's a training, or no other, no so happy. Now, what teach me? Want to be energy. Amen. Pagadias. Amen. Tragadias. Amen. And you got energy. Amen. Oh, when you was, that's a well afraid. So we pay once. And I'll pay back. Are you off? Are you off? Are you in that one? Or Cassaya? Oh, yeah. Oh, yes, you keep it. Amen.
Seguras, bato Uralia. Bravo, na informação para essa tem um breve. E lei é feita, mas se a gente não há ponti. Só para fazer o Uralia, é que tu for mais caro você. Só de muito. É um pequeno. O bico de flopiara. Os anos é isso. É um pai isso Cristo não há. Os anos é isso Cristo pé. É um dia se ajeita. Oh não. Não dia para minha mãe. Não ela se chama tia. É pedido. E a bom pai.
yɛde nyameso ne nyameso de tete yɛ ɛno nti na sii na ba amfa ne nyameso ɛne abɔre ne wo no to hɔ pɛ ɛna metete ne katra ma sɛ kɔ ɛkɔ so nyame sɛ ne yɛ wɔ ha na yɛgya ne ba no kwan koraa na yɛde fa nyame kwan so a na sɛ barima mete ya ne yɛ sɛ yɛbɛyɛ biribi ɛde ne ba no bi abɔ so na ma nyina agya no mo nyinaa na mu akasa a na kyerɛ sɛ aka akyire kakra nti sɛ bere megyina agya no mo nyinaa a ɛde si na ba dra ɛba asase so ha sɛ ɛda no a moyɛ no a ɛmoa kakra a ɛfiri agya no mo ba no yɛma asɔre no 100 bags of cement a yɛde sɔpɔtɔ asɔre no ɛdra traditional bags no a bɛrima ɔsɛ deɛ ɛda wɔ ma no ne follow up ɛwɔ hɔ a yɛba bɛbɛ yɛdo sɛ ɛsɛ yɛde bibi bɛka wo so a yɛbɛtutɔ amen
Also, Opanin Kofi Apostolic, sorry, Mampong, Hotel Senior Pastor, War Magazine. Benada, Nana, saya Selamat Asia awal dari Assembly GTT. Asidake sie na ya de bema apostolic sorry ene ne ba. Ewo senia ndra papa. Wo bo be ma wo be ni wo bi we. Ma ya ba. Go kwa ni wo ni na ya sorry. Happy 30th ma ya ko penti ko gosi ya papa Opanin Kofi Sarpong sina bada azwodiye afsina ala ada bahwa sini another senior that is where you teach the was on there. About what the perform would be Uruma boy Ubunse Jawab Sianem Mua Ada pakai ke obat itu. Ada Moskatema on Arabia down at the cousin. And look at the way see the bad line number 2. And I refer to see the bad line chapter 2. And answer verse 2. No, yes, you go to what you are. And the Idiot, Jabia, and how and don't do the other good at the airport. Where is he the back? Asante na Urumai. Also there. Now, that's here. Hello, the proper will be able to go to another. Was not a proper plan. Number one, the mom see the back chapter 2. Number 2, yesterday I saw 20,000 Ghana cedis. Number 3, I saw that woman see you. And that's what we are doing a group of small. A group was one. Mama Asante. I am Urumai. As in the beauty of the was what I could go back at the I saw now. Yeah, Papa is starting here. And I'm so happy to be starting. And I'm so I'm not able to do that.
Yɛntumi na wase ɛwie baabiara paa. Wode yɛde hyɛ ase na wode yɛde bɛduru ɔfa a ɛte sɛ yi. Yɛsrɛ wo wɔ man mu nso, wɔmmɔde nkɔ so na ɛwi hene. Ɛde wie ade ase da, ɛde ka deɛ nkɔ, ɛde Yesu die mu. Amen. Wiase nneɛma ɛyɛ nipa fɛ. Nanso nkyɛ koraa nneɛma nyinaa awie tu ɛwɔ hɔ a Awurade ɛna ahyɛ biribi wɔ hɔ a Awurade ahyɛ ne tirinwi mu ɛna wahyɛ saa da no ne wiase ɛbɛtwa mu akɔ na Yehowa tirinwi ɛyɛ ɛbɛtena nneɛma anigye wɔ ho pii nyinaa ɛma nipa koma mu pii onipa wonya n'apɛdeɛ abien Awurade pɛ ɛna ɛbɛyɛ hɔ bere wɔ hɔ Awurade ahyɛ saa da no abɔdeɛ o atumfoɔ o obiara ntumi ɛnka biribiara sɛ Awurade ɛdɔba koro nipa hyehyɛ deɛ nyinaa bɛporɔ ɛne nyɛ mfasoɔ bie nnipa nyinaa tete wɔ mmere na mesi so bio sɛ nnipa nyinaa mo nso mogyekye mo mmere ɛfiri sɛ ɛmmoa ɛfiri Awurade hɔ ɛna ɛma Awurade a wɔyɛ no wagye yɛn wɔn yɛ wɔn yɛ aka yɛ na ɛnam ɔbɛyɛ yɛde ɔsoro ɔmaso yi ɛbɛ mi yɛ na ɔgyina Awurade yɛ pata ɔyɛ yɛ na ɔgyina Awurade yɛ na ɔgyina mmerɛ mu yɛ yɛs mogya yɛ soso so awɔtɔ ɔso nyinaa so wɔkura wɔkyi amaba yɛ ɛkɛ biara bɛbɛ sɛ Awurade kyɛ sɛ Awurade yɛ ɔhɔfoɔ sɛ Awurade aka kyerɛ yɛn sɛ wɔkɔɔ no na wasiesie afɔdeɛ bata ɔyɛ nso yɛ kyɛ nkɔkoa Awurade aboa yɛn ɛwɔ yɛn saa ayɛ yɛ nti yɛyɛ ka biara Awurade bɛma no yɛ ɛwɔ Yesu Kristo no mu yɛyɛ ba ɛwɔ nyinaa no sɛ mfie deɛ obiara mu ɛwɔ yɛsa se so bio sɛ mfie deɛ Awurade mmoa yɛ na obiara ɛwɔ Awurade ɔkɔ bɛbɛ biara ɛwɔ Awurade sɛ no yɛ dwapadeɛ a yɛn yɛbɛtumi de ama mama yɛ na yɛn yɛde bɛma no no sɛ nneɛma nyinaa mu Awurade mmoa yɛ na fie hɔ dua no a Kofi Sarpong adua obiara bɛyɛ nso ni mapa Kristo ni mapa ɛne nkwankyɛn deɛ yɛbɛde ma mo na ahobrɛaseɛ no bie nyinaa pamkyɛw yie asana pamkyɛw bi sɛ nakoroma ha yɛ yɛwɔ yɛ yɛwɔbea Papa Kofi Sarpong na sɔre naa no nti ɛna nɔpɛ no aha yɛ ɛtumi ntwɛne nti wobɛpɛ berɛ na wapa Jehovah Nisi asɛm ɛda no a yɛkɔ so ɛda no a wɔyɛ sikasɛ deɛ mfɛhyɛ wo na wabɛhɛ papa ne nsa no adwuma neɛ wayɛ wobɛtwɛ ne mu Onyame hyira yɛ sɛ wokyerɛ ase ɔdomfoɔ ne wɔsɔfo Awurade a wode ɛmu ne mmiɛnyɛ na woyɛ ma wo ma wode wakɔa Kofi Sarpong bebia a asase so mfie ɔha akyi onyansa ne wo hyehyɛeɛ mu no wafrɛ no wɔdɔnya mu ateasefoɔ hyehyɛeɛ ne ɔmo ne ɛmɔyɛ no sɛ ɛnnɛ yɛnna wɔyɛ Awurade ase wɔ nea wayɛ so awie mede wɔn kra wɔn wɔde bɛbɛ no hyɛ wɔ Awurade Awurade tɔ wɔn no ka wɔn no bɛgye wɔn no nye wɔn akɛseɛ wɔsɛ sɛ wɔn akɛseɛ paa ɔsoro wɔyɛ brɛ na ma wɔnyɛ dua ta ɔsoro ma wɔnyɛ wɔn nsa fa panyin mmɔfra mma mmarima a ɛwɔ yɛ wɔ
chi. Also one sure na kesi ko. Ya wadi wadi ka ni ya wadi sama sum. Ana mo ki o ba ki ko ba ni sura. Ne mo so bi wo na wo wadi ya. E wadi ya sana. E ya chi. Ani ni mo wadi wo na chi. Zai ya pa pa na chi ya. Na e ni ya po ni. Na ye ti ya na se. The pre-match. And then I'm very the boy was my NC will yield on me. Then I didn't know that go on him or don't want to never even have the answers or so on or so on a spirit. Or in the person in the house for you. And in the part of you, I want to show you something about you. Maboni ni kamonta wakoso nengena yudia opo na sini otiwunya yasinti ode no nyam ina be mo Eradi yen sawati yen twasoni free koko bruno sia ni maba ko ni yen ni ba na sawati de hene wale ayo feni ya shawo ni ko ni ajaw ni dan suami wajib berani jadi ya cuma Yesus Kristus yang berubah. Amin. Pada kamu beda, yang kono ini na seperti kawasan saya Mampong dia. Asal apa dia untuk nasi? Dari Sini kabia ya di no di mo ya wa ni si sabe ai ko ya ya ni ko ya sa ada ko ya ma ni ku ka ni mo ye wa di dia ya ne ne di pa so ya ya sa di ni ne ba na si no da wa si no ya ni amen. Yesus Kristus. Amen.